Amen. That's it. And penny for more in a chair, Munina. Yeah, mamma, penny for, a soft for penny for, which I will be a Unyankopon Shrine. Amen. Besame Kasaka Crabby, a Fabi Mammy, Florence Obinim. Madame Mammy Florence Obinim, at Nante about bears 3-4 years, and said, if you were Munchain. Now, or a very great woman. Now, me yera me wale no. I am Mammy Florence Obinim, and a tete no, or no, and a 24 to say, Obano me wale no. Now, Mammy, on a chere empire. Now, what they me call a dental park, so, Mommy, I'm say, Urefi. No, what they may call a dental park and so. I want to know what they may call. Na ye mompa ye biase ye bompa ye mabishop Obinim kwa. Do only dear. Asofo ane owoni nyina na woni ye empaibo. Ewo a dental park and so. Kiti pa. Enti mejina wo me obi a me ye empaibo fo pa. Na ni nyina eye me maame Florence Obinim nkyɛn ɛna mesua saa de we nyina afiri nye sɛ de kase na nimonyam ɛyade a ɛsiɛ na ɔde teteyɛ na mommy me pacho ɛma bibia hawo mimi de aminim fi sɛ ma yɛ wo ba pɛn matena wo nkyɛn pɛn mini bi nyana na ɛtew ɛwɔ adenta ifiri kumase ba bia ɔna no aduane ma yɛ wo yɛ bibia Mama Florence Obinim. Na me kase mommy, wo kase me ko de kabi wo na kutua karema me. Mani ba me wo se na me maami etua sikari nyina ade amani pa no. Mommy nyame nhira wate. Nyame nya okese. Ebra asem to me wo Ghana ha na me ankasa me ba matete from 14 years. Fa ne se me ba me de ma obi kura so wonwale no asofo timi yisu akra ne set me up ye bomadaja beto abontene the whole Ghana na ye de to so say osofo Appiah akofa wo beyere e na ya che no abori naked wan na beka bia ma wo sofo akofa wo beyere mommy ebra me hu se madaja e da abontene no me fa DDT and me yes me ko epo ene hu na makonom na matopo ni mu me pese me funu kra ye be hu to me sorry anadwo around best 1 o'clock sorry ya na me hwe me manke to no no me da me nchen no me so me me man da to me hwe me man anim na me dwene se hwan kra na be hwe nkra yi na me yere so wada me de wo sua na wada enti metete one ma medwene ho se epono kra me nkoyin fa me nko kokobite side ho ana me nkoyin fa na me de fam dae papa ya besa mo aba sa enti ma me kaka kra bi be sisi ya ana me de fam dae de me hu ya ne se owura Yesu ayi ni ho adi a kire me na me tin maso mi se I have not finished with you. Na metia na me ma me kasa no meti sa asem ni the same thing. Na enwum bi a na meto e de cheche me ho hre. E na mpesa metoma me ma me na me de me kasa ne ba wie. Wo se wo twene no a wani ringwa seda hallelujah oh nyamiye Appiah nyami yes Mama Florence se uchinwa Appiah wani ringwa seda hallelujah oh nyamiye Appiah nyami yes
On to unquam. My wife, Eshian, was said the two Bishop Obinim Yan Wujanechi. One pabada. Into my wife, that be a one what do I the Bibia. Miss Wasam told me, my wife, when you me a mad dad. And you won't church with the church and in it. Misha will be no one can see. Mumon some master for Appiah Bebreka. Yes. Mumon me pamacho ye won penifo bi o haye peso mo kabibika krebi chire. Nti me kona na him. 1 minute. Yemre no nti. Ye time na so na Yes, so. Remo. Ye here futo krebi fi ma ho. Amen. Amen. So me da ashefo ase. Na me nim se me papa. Pacho brenim hama ye kakra wa se de be a camera no betumi enyan. Ah, oba hema na ho ofese. Na me nim se me papa so otimechi. Enti me hu ya na se ode ne nsa apre me na me say eh daddy da be na ho bae. Na me so me kan bi kakra ache ye maame. In fact, mami we no ofe pa. Me so minim na me te ne nwom no na me swa pa. Enso enne oda so te saa. Ena ye no yenyi echa no. Na se de na o ka no na me fa ne nsam ni bi. Na o ka se entan obi na utan obi obewu ntem. Wonte ase o. Asem no oka no na Bible kra ka say wo ka obi asem ko na tinyakopa agye so wo ye widini papa so ka say wo ko obi asem a na wo sa nipa kro no wada ni akoa e de ama nipa na wo ka na asem no sa pepepe wo ka na asem e wo nachi e the same mama nyami enhira wo say me dem make a cho say and for social media se munya asem ut asre nanu munso nata na se da nyame aye wo no ye no mu bi ye o papa me papa onim me reverend esa na na hima won share mama Amen. Amen. Mama munsema na na hima Reverend Nana Hima. Wow. Emrenim na ka mebisa na sempa ba emrenim. Amen. Amen. Me mamu nyina fishiapa. Afin kombeto ye. Ka be ka kire ye maame ne se Yesu ka asem bi. O se akoa won sine owura. Na Yesu na ofre wo no oba wiase de ne ye no. Me na na ka asem bi kire me. O se unbedi aba wan sansuru atantan de tete. Wow. Wo timbo so obedi aba wa de a ene atantan de obetete. Enti ye maame emra wafa nyankopa adwuma so obeye ne de. E wo so obo na bo so yi. Se Yesu na ono yedi na chi no o se akwa nsi ne owura de a de enipa de ye no no e se nipa na da so wasase so eno an ye da so wo ha nti ombidi bi be ye no ne mo hye de na Yesu enchichire ne re. Amen. Ame sha ye nyina.